nsonsono. Na nsonsono nso yɛ mmoa bi a wɔn bɔ bɔne paa. Yɛ saa yɔ so nti na Tobinco Pharmaceuticals de wɔ before the worm aba sɛ yɛwu kwantu aduan pii wɔn tapeworm. Wonya bi a ɛbɛboa. Baabi a yɛtɔn duro biara no, bɔ wura hɔ na wo nsa bɛka bi. Fa ani kyerɛ KO aka ne Emrom Castle. Yɛne wɔnom na ɛhwɛ anim. Frɛ 0246 45 67 18 anaasɛ 0540124852. Wofrɛ yɛn a, yɛbɛgye wo so. Yɛkɔ ahoma no so na yɛnkɔdi nkɔmmɔ anɔpa yi. Krataa Dr. Kwabena Duffuor ɛde akɔ akɔdane court sɛ wɔn album no emu nhyɛ da na hɔ te bɛyɛ anka abatoɔ no wɔn ntwe nsensɛn na wɔnyɛ album no ho adwuma nwie ansa. Yɛne panipa baako ɔkasa ɛde ma Dr. Kwabena Duffuor, yɛwura Alex Frimpong, ɛwɔ ahoma no so a yɛde no kɔdi nkɔmmɔ ne yɛbusa sɛ asɛm no ɛfiri wɔn akakye na sɛ na ɛsi ɛteɛ. Me wura Alex Frimpong, wotumi nka a memoakye wakɔ aba. Ɛha yɛ Agyenkwa 101.9 kasafidie so, Asante Mantam, Kumase. Ɛdeɛ na maame gye so ɛkyɛ na nɔpɛ yi mekyia wo ne w'adwumadifoɔ nyinaa ne Ghanafoɔ nyinaa, nkanka nipa dodo a ɔmo Asante Mantam na ɔmo tie yɛ. Me wura, ne fie yɛ bɔkɔɔ deɛ? Ah, Kristo adaro na ɛdeɛ na ho deɛ onim mi otia me a mɛka sɛ Nyankopɔn de me nkɔ akyɛ me, na mmom aka deɛ Nana Ade Danka kuta ɛne ne ne nua n'adamfo ne yɔnko brɛboɔ a wɔne na ɔne ne bu man yɛ biribiara bɛsama mu Bawumia ahokyerɛ kyenkyenkye a ɔmo de akɔ akɔ wuram. Ɛno na ama sɛ wo nua bi tia na obusa wo sɛ efie bɔkɔ a na ɛnyɛsoɔ na ayɛ biribi wɔ hɔ. Ɛnte saa deɛ a nka yɛbɛka sɛ Nyankopɔn deɛ nkwa kyerɛ ɛdeɛ na ba. O yɛwura, yɛbɛda ase. Yɛn nsa kakrataa bi a ɛfiri ɛyɛ mwakakye a mokyerɛ sɛ nka bɛyɔ a NDC abato a ɛreba soɔ no, nka mpanyin ntwe nsensan na wɔntu anammɔm na deɛ mofrɛ no sɛ album no, monhwɛ mu yie paa, ɛsiane sɛ anhwɛ yie a ne obi kora wɔ hɔ a ne din wɔ mu a ne wanya akwanya nkɔto aba ɛne deɛ keka ka ho a. Asɛm no a yɛtete yɛ ne krataa a yɛnya sɛ kɔkɔɔto no ɛfiri mu makakye na nokora bɛyi ɛne ɛwɔ mu. Wura Frimpong, adama yɛntie o. Meda sɛ deɛ na sɛde wama me saa akonya ti so yi deɛ ne yɛnsa mfa saa akonya yi so na yɛmfa nkyea kɛseɛ mfiri yɛwura Dr. Kwame Duffuor aseɛyɛ ɛma NDC delegate ɔmu wɔ wiase.